Nananom madawroma. Yedi nantwie gyina ho se nipa obeye saa de ni bibia se opese odi nipa eye sacrifice because of abatuo de nananom se nipa obegire saa adwene mu ni Arafo ye mamu nyina kwa abadem be Nyansapo kasa mfanyini si Nyansapo nya abotre na je so mam se ye sane no badwem ba ekwa so ya tena se ni Nyansapo nso de namu nim se ye ba be sane asem bi madwem ba kwa so na ye de amamu nti de obeya ne se obe subscribe obe share na obe like na wo de wadwen chen so e de ato ase e de amame me da se waye city e de amame ntentama ye nko na ye ne black power se fidie so de munim ne dada ya fe ena wo ba be kire ni tu ana ne ban ana ne woyo wono nenne ye ni ebesi nkonwa no nenso no yenko ma na kwa aba no no antu nanum tu ebi adin ne no asesa na afe nu yakọ yenim e ho no nana minia be mo akwa aba be Nyansapo kasa de minia na wompom ti sei oba de da horo ba be ti apoka edin na da so ye black power na eno atumi tuntum adwuma na yenim se nubre nu han ni ni ahini sa bosi de mu ene sa ne ma ne no na wo yi sesan bi ama Piao. Abusia ye mpanyisi obi nsi chodo emfa ematoa eno no atu nanum tu no ese black power yenim ne dada na sesan bi aman ne ne die nti ena ya sa be wonu punu sore na tade ye hye na we meka se akotade a ne sa akotade a ye di yimusuo ye de ye sacrifice ye be kai a ye kase obi yimusuo na sacrifice a ehyasie efri ebode ehyasie ase bo be kai edurume bi ema Israel ye kumunwan Emma ye di moja no bobo nkrofo edan animu a na ka bibie nyame na mebete Bible masem e wa anum so ko Sunday school onim ne wi nanu bi enenne yie akoso e black power na so ne yeso eti ye pese ye ni wuramu ni edum su ko yie pa ne ma bi e koso a ye ni nye hu no ye hu nansa na no ye ni kanfie ni kutwa si ehunu mienu santemi ye nkore abra na eboboba na woko akogu nsa na fe ya hyase na samusuye no yamfia ni nkohwe bi yaba yabeto aso nananom madawroma ye de Kristo som asisi mu bebre ye de Kristo som akasa atia mu bebre ye ka nyina ne se ye nkoto de gu fom ye ni mu di fom pata mama ye hu se ampa tete na nananom ye adwuma no na kro no ni wiase pese me nkumanya ni wiase awudie ni ho obi mpo obi yire obi mpo obi ade ense na Kristo som baaye no Ghana Udu wadi ya tuwa kwa na ukwa baba na ho. Kina nana yasema ya kanyina ne se. Yenim se ya fumu preko pe. Nti na ye de nantwie esre bone fache afiri mu ho. Se omo a omonam akwanya so because of abatu nti ekum nkrofo. Apemfo ene nkwala omumfa obada. Bema woni oba nhyi ada. Oba woni bema nhyi ada. Ne de omo ya sacrifice. Nana madawroma Yedi nantwie gyina ho se nipa obeye saa de ni bibia se opese odi nipa eye sacrifice because of abatuo de nananom se nipa obegire saa adwene mu ni so ye malam so ye konfo se wo ye sofo ana wo ye odi huruni se wo se ye de aboa ye sacrifice no ori de amfa aboa nye sacrifice no odi nipa be ye sacrifice de nipa obegire saa adwene no de osuma na mena kwachi saa nipa na ba de ono ankasa so de sika tu ne minim de ono ankasa agi moja se on de apemfo mo Ghana ha odi omo ye sacrifice because of abatuo de nananom mogi na ntwe ya saa nipa no opana ne amfo sika tu ne minim oye mambofo ye hia no man Ghana mu panyimfo se nipa bonefo ye ne ntena wiase bofo ya sem nyina ne se fuma ya fo mu nyina nananom nsamanfo nananom abosom nananom nsuo nananom nkwatia yesra mo se de asi biara mo panche nenne mo man Ghana mfa ntuma mpafura mo ankasa mo de mani ku chewi sia mo mienu santem de dia dance de akwa akohwe mo hu afeyi bewuram na ya dom suko na ya sua de e de afa ho black power minia me samu akwa ababi o meje so asa mehu se komuade bi eda okoma bredi kan mehu nya na wota de to na menu chinya nkwatia no de ma me nti bibia me bibia ntanyi mfiriko Adam kumba. Okay. Yes, bisa ho asem because nkwatia ndi omo pechin. Okay. Obi be bisa say na watu chin say. Anche mu ni ya.
Abusafo ye yi ho na firi ho. Wa ye wa so be kyerɛ ho asɛm na se ye yi firi ti. Ye nko ani nana. Wo de dika kyerɛ me, edi ani ye se ye ka se obi koyi musu a, edi ani musu yi. We de mefa akwanya de ama me na mate ahwefo nyina. Ye ka se obi koyi musu a, egyina niema mienu. Ada se ye pra de papa de aba kurum, ana ye pra de papa de aba wiase. Ada se musu boni bi asi na ye ko pra ho fi. Okay. Ese musu yi ente se board a, wa ni nkugu a bedi ntwo, wa ni ntwa a obebo draw no. We de ye mienu pɛ. Ye de pa de pa ba, ana ye de pre bibi bɔne akɔ. Eno nko a. Eno ye fense yi musu. Eden niema bi na etimi edi yi musu. Yo, musu yi Nyankopɔn bɔ mmoa bebree a yedi timi yi musu. Bi ya abro no ma, bi ya confirm, bi ya akokɔ, bi ya odwan, bi ya knaman, bi ya prako. Kesa ayemmoa Nyankopɔn bɔ kan nipa ho ne de bi ya etimi ne sacrifice. Na emom ya na depende honhom na o frɛ no no de o pɛ na wa ya ama no. Ayemmoa wo kan ti na emma bisa kotre yetimi de yi musu. Aponkyerɛ ni nyina di musu. Tafrɛ. Oh, tafrɛ de mfanyi musu. Okay, na se aponkyerɛ ne kotre de. Ita di musu pa. Na scorpion. Wo won so e. Wo so etimi musu pa. Na se mefa se emmoa ne de so fa nki yi tafrɛ firi mu a aboa bia. Otimi ne musu. Ya na depende honhom na. Sonso no nyina, me mo boso mo odi sonso, sister kusi odi sonso pa. Ebi pentonton. Sonso. Me hu sonso na tonton so e. Na sesrape na bidi, tonton de mu. Sesrape ya nkasa ya. Wow. Ba tonton nso nka ho. Tonton nka. Arefo. Wonderful. Eti yi tafrɛ ene yi tonton de afiro so fa me enu we no adi ka me. Ye ko de bi be city ma me bi sa me ahwese no nso ye de ya. Enti abosoma kotre so ye de yi. Abosoma kotre de odaadaa ne ho no. Eno so ye de yi musuo. Na eno no Broni baby say easy say ensaka no. Wetin na ne de open flesh kura akọ range no so obenya bi ato. Ana ba bi etonton spiritual ne na bia. Wetin menya na flesh, wetin menya de wawu. Wo se wo pedi onwu yi a obenya bi ato. Obi ton. Obi ton. Boko no mo. Na akọ nyina etimi musuo. Minim se onyini nso mo de ye. Na onyini de munya ne hene na mo de aye musuo. Ye ton. E don so saa. Ye ton. Opedi onwu ye kura ye ton chichen mu nyina. Ope onyini de onwu ya anaconda life obenya be here so kreska make my number mo afresi here nipa ndi bi baba obenya bi sisi ato wo di bia yi musu am obi da de bi musu mo na wansuro David musu say se onyini de mi hu oba me nipa David I want me interested me just me tie phones be interested o ye ne say on say you can sacrifice ade na suma na obekire wo se fa ade ne bra no ye wa ade bi a ye de ka aboa no ma na ye mre no abre no ho ase se oguama ne ka kana ma kura san kan tim fani mu okay ntim fa won Broni be ka how wada aboa ne etie no suma ne kire nkwa na mo ya e ma oba fom ma otimi de ode bia intimi se bisa se ebre bayin so ne ye yi musu enche den ni bre on se ke se bia ya to sisi e ne yesi obi akumurem se be edua akokasa no ana ye nhunu kura ye begu nsan atwa akokɔ abusa na nam se ɔte ase ana ɔnte ase ki ɔte ase o ɔnte ase o se enya body nti se egu nsan wie na ape ye tisi murem a na yakɔ akɔfa no de naba se ɔte ase ana nanom ba mu ohunu se ɔte ase ɛna ɔnte ase so ba mu ohunu se kɔ amukɔ edie ɔnte ase ne mu gye de body ni ba na bi wo so ana nkwatia na de ne kɔ kena nan ba mu ahunu se wo we de ɔte ase na mu kwai mu nsanka no nkwatia na ayede afa no ɔmo se ne ye bɛkɔ akɔhwɛ to kɔ na akɔkyini na wa nsanka na waba na mu nipa ne firi nwura nu hɔ ba ɔno so ba bɛka sɛ mo ba nyina wo hu mu na mu saa tam no ontimi mmɛn mu na amabosom de na ɔkan no agina fa wow da me hwɛ anopa yi wodie ya wuyi mi hu se nantwie na edi mu akotene se de emire bia ni odi nkomo no kire mu se obo ade ndi na gina ho e de ama nipa sanse nipa nyima bosome nkono nantwie nso saa nipa wo ntafo nantwie nso wo nti abosome nkono na montuo na akokɔ na eno nso ba mu ne na me da se
time a oni ahonhom be kasa na o pe bibia firi wo mo ho no o ka asem na o pe ni nyina akokɔ na o betwa na de ntia me etwa akokɔ ne sɛ akokɔ no na ɛfa ma wo hunu sɛ wafa sɛ de o pɛ sɛ wo yɛ no wagye atum sɛ ɔbɛyɛ te sɛ wakɔ papa ho ko busa no bibi o ka asem na wie wo sɛ waka amate kɔ ɛda sɛ bra na bɛgye ade no na sɛ na ye wo sɛ waka asem na kyerɛ na wanka hwe na wa sɔre kɔ ntubo ne na obadwene wo tirim sɛ wo papa kɔ pɛ sɛ wo kyerɛ sɛ ɛnti na mai twa akokɔ asi obi so osoma bra ya abra na mensoma o ba ya gis kana na adwa dan wani okay ana mesoma won kran ade achi abra mensoma won kran wo so de ya no wo konkran wo hwe de to so ko papa nchen papa ka so botuma makra e be ba so on abeba so je fakoma me madam fuyi ma me wo ko no hwe kwa so ne brantem to papa na asoma to ko duru a na wo so akọ nipa no ho ne nipa na papa se me fa de we mbrɛ ono so je ya ene na fon wo ho obetima na tete ne de nko oje ade ne wi a na ono so atwere letter de ama wo se de be ya okukọ a wo papa do ba ma papa won so hu se me nsa aka wo ba no ne ye twen kra che wo fi wo tu kwan age so wo ba wo abekan ntine ma ye twa akokɔ ko so na ntwe no ntime mfa ma hu se wafa na se musuyi ba ye bi a mo se na ntwe ana odwan e bo de aponchi nsu yi musuyi ni de aponchi musuyi ami fi so on de se na so de nti mfa nya hwe na aponchi musuyi na aya na ye tayi no enya na so na eden ye wa adwuma bi wo ho a aya ablafo adwuma nti ablafo no mu taa yusu aponchi ne kraman de wo hye me da se wa yi ho na ma me enti afi ma me nto amase mbisa no so me de aponchi odwan ana nantwie ena me di ebeye musuyi eye den na e wo se mitwa akoko ade minjimi ntwa ni straight abra nantwie na so se akoko mo so woda na ye ma na che se wafa na mitwa na abo nantwie so da na ye ma nya fa na bia dabi nantwie akoko no kura no watwa na wada na yam no enya ne yam na wada no nko na che se wafa ye wo akoko no ye pai ni mu a ye wo ne sa ne ho san bi a che se wafa enti wafa na nya se mokunu nko a ye bia wada na yam no nko a na emu mu wie se adwa abo na ye hwe ne nso ne ho ye wo bibi wa friend ne sa mo ye sunsun sem no de wo behu se esi ho na pai white esi afa fita esi design na be yi white amo hu se afa na nya busum nyina akora na ye twa na akokɔ a ye de to ma ne pre bu wo ha wo twa ne tia na wayere no wo wia na wa pai ni samum nanso mehu mpempi se de mahwefo ebibi sei omo hu mpempi a yese afa abra munwa akokɔ no eye de na muhu se afa abra ye nwa ne nkohu se ne sa na apai fufu tete no na nya busum akokɔ nyina na eja to ma ne pre minim busum bi a owo adanhoma se ye frɛ ne momohwe ono ye ntwana akokɔ mfa nto ma ne mpre wo so ne munu atwa ne tini ten na wakura wa pre awu ansa na ewia ya pai ne mu me busum ka ya so sa na otie sesere kusu sa na otie ye mfa na akokɔ nto fom se wono na abo ne di twa ma na yere ne mfa nto fom ko so asase kura timi je akokɔ na nya honhom na ofre no na we ya utwa yi ye hu se wa pa mu wo honom enti de na hu se afa on se me ne de na ya adwuma na che na utwa akokɔ nto a okasa se ha me ne metifo ye hu nya no hono so akɔ ensunsun mu asem akokɔ ne kasa ti udi ka hu na ni so se ade na efe ne sa na apai fufuo no kra age atuma nsa kra na mba ye hu adwuma maye okay entina na nanu se bosu menim ye kɔ ne mprensa akokɔ no so hwa ye kɔ ne mprensa so ni nyina ye okay okay what's that be faba na se me de akokɔ na ebe kire se na nanu ma age atum nanso mintimi ntwa ba akopɛ na age tum na david se nya honhom ba akɔ na ofre no and next sacrifice na ye no e your mind Ghana ho sacrifice ntina o se ye hunu se Ghana ya ye mfonso ye sere bone fache na nanom de ache akisosom ama na nanom confusion kakra si ewiase o se ye sere e ho so no mo de che na ye se bu chom se ade na ye de ba no e ho te se o mo pe se o mo be ye de ye kana maya na okay na se metiase a ene wan kasa o sacrifice no ye de mo man Ghana okay botaye ne se ene ma na no man kasa be yi obi obedi Ghana ni be boa ye amaye
You be say Ghana asoma wo. Oh, Ghana asoma ba me Ghana ni ba. Ti ni kwa say wotena say bia me twen. Ma mpanyina odi oman ni ma me ka chem say nananom akonfo mu nyese yansa. Na emu se kasabebu Asante ka no. Comfort krom no so obekoma say ya kro ni bo a wotim bi no. Okay. Enye ye ho bi na teye. Na enye sikare na enya amana aboro so. Na emu say ye beto aba say ya sacrifice ekoso wo Ghana no. Menua ahmetepa. The buff for the say ne be ya penfo e de penfo buff for the akwala oba on fa be ma da be ma on fa oba sankrofo mi ensa we. Ha. Ni wow. Eti we no bosom be ne be ka kire wo say yes anamutu sa anamu. On say abosom ne dooso. Na on say aduma bia yo piero. Enti abosom ni nyina mo obi o mo de message man your friend Kalim. Oh. Pierre na wo kan be say. Nananom abosom so ye wo mo nso obi odi wo mu a okasa ma wo mo. Nti me fan say wo dia wo ne adi nkwam ye mo tia pempan koma na wo mu ye aduma ne nananom ahodo aka ho no. Wo mu nyina kafu a nam say ne black na ye aduma nti. Ye obi a wo mo di bibi sisi no so say wo na okasa ma ye. Oh okay. Ko na ko ka kire black say ompe odwan, ompe akoko, ompe nsa, ompe wi. Ti menye wi a na me de akwakoto mu nyina nim say ade na mo se mempe no nsa ka menye ne daben. Ebia ye ne benada, ye ne fiada, ana ye ne kwasiada. Afi mamra na ntwe no so. Ye wo tuntum a bibia anim. Ye wo fufu a bibia anim. Ene ye won toto ye nso a bibia anim. Apart from sa mehu bi nso a ese wo ya Abibire bru bi mehu sa na ntwe ni bi ho no mo. Ade na wo die mehu se tuntum dedam, mehu se fufu wo. Ade na no na wo yusu ye. Menia me da ase. Se me ka se me gina ho ma oman Ghana eye emefie. Na de ntia ma ohu tuntum ni fufu ni se on se Africa ye star no ye black. Ena ye nkuni midie ye white. Sa na ma we ni ru Ghana. Black and white. Nti na wo se minya black ni ye star no. Wo se botaye na me de ya ade no se ye pe kandifu a nananom nyina ba gina tum. Ewiase nyina ba gina tum. Na ensamanfo agina tum, abosom agina tum, nsu agina tum. Nti na wo se mi yusu white no. Ha. Ti ye pe obi a ne ho te. Ti hia ni pe fufu. Na ye pe obi a obetuma mente ye star no ama ye no ne black. Na se nantwie na wodi yi musu esisi ano e wo twaka bi e wo Ghana ye franka no sisi a se blaster team na nkasa o mo se white and black na se e wo twaka bi wan sheda se me fa de tuntum de dam na white wo Me sheda na pair ye eno so nananom na ka se pesa na okay emfiri wo dabi na me de me se ne hwan oman Ghana kakraka we na me keto we na makogina se me be kire de Ghana pe dabi nantwie no nso no ye de obaye be ma ya na ansa no nso bia yetimi de ye oh se o de ba be ya na wa make sure se onyem wa twabra e bia yetimi de ye wono de oni se obeka se o ye amfa na ye hwe se ne ye ba ye enkukoi wutwa amiensa emfa ya obetwa ma de atia na se ujai ni bire bi ba wasa be to so de tene se bosom be kire wade na watwa first one amfa second one amfa third one amfa no awo se wo foro bosom na mane ba de na asi untumi nkoso ntwa tene se nananom anim ye kone mprensa ukọ first one second one third one amfa foro bosom no de busa e bia na wo konfo na nkasa wutwa de no ho nte anasa aboa na nkura wo ba be ye no e bi kura na aboa no kura wo yale anasa e bia ne ho nte ana nipa no kura wo to aboa ne kura free no ho no sunsun be na odidi aboa na chi nti na nananom amfa nti wo frɛ bosom na mane batire so a wona be kire sa ade se nti ena amana base wow sana odafoforo bi be wa be afi wo kan se disa wo de akokodi kan but mehu nananom bi me tra hemfo se dwan potu ade ono nko ade ache na bi ade ko nsuom ebi anantwi nko ade ko ebi aponche nko ade ko omo de emra ne mo kwa mo mutumi ye ne saa na de nti a emra ne ma nananom kwan ne se de obi ye ohene a ne de tumi ni bibia ahye ne nsa nti wotumi kasa kire bosom no de ope e ma ne ye na mmom se wo ye bosomfo a na wo ye komfo de ye mfa amra ne ma wo ye caretaker metu osi am ye caretaker ma nananom
ntimi decide ntwa kokko ma nananom sɛ umpo jidwan na rewe ba ahemfo betimi ahwɛ wo nsuo ne sɛ umpo me soma wo gye kokko ya adwuma we ma no ene nti na ma wo twa wo dwan ni straight okay na sɛ akwai sɛ yewrate we ebinom sɛ ne tumi no ɛso che tumi nyina nanim kura me ne ohene bi di nkɔmɔ sɛ nanim kura na nkasa kura no ɛyɛ na wo kogina nanim a ɛna fom saa ti won sɛ da bi ejeja na o masisi so mo trase hwɛ nanim kura ni enti nananom hu ne sɛ ɔno nso ɛyɛ superior over them on sɛ ye ka aheni a bible nkura bi wɔ hɔ de bi ameka ma sɛ ye ni president ɛwɔ asase o my bible asa nipa na atena se na de bi akeka ho nti nananom no asase na te se ewura asase Nyankopɔn de ahye ne nsa no te se Asante man no odi munye ma nyina ahye ne nsa ti otimi ni omo kasa de opɛ de bi ara na me bia ma no ameka sɛ nkramofo wa ye ade bi wo mo ho aye me fɛ pa omo se ye kɔfrɛ nyame ɔyɛ ne yɔnko kristofo se ye kɔsom nyame obi a ɔsom nyame ne obi a ɔfrɛ nyame difference wo because wo ye me yɔnko metima frɛ 24/7 me ba na se wada kɔ metima bɔ opunu ba sɛ me som wa me ba na wada kɔ metena kwan no kɔpem sɛ wo bɛsɔre okay edrume bi ama nananom ama yekoye koyi musuo ye bi esuo lake bosomtwe na emra na eda woni se wo ye bema na em se ade ye bechi na ye beka na fuwa miensa oni oba hia na o ma hobi wo ye bema wo ye oba na obunsa o ma hobi nananom side amate no akonfo mo so mo de te se nka ade ye bechi a wo beyi musuo yi wo betimi ahia na mehu se nana yo ba nso eka ho e wa ha ono nso obu ni nsa ono nso tumi ba bi na ye no nso a ye nsentropho ade ani kutu awisi ahwi mienu santem behwe bi ye nso ne ye yere no ma na ye mpra no sia ana ye nso no akonya da ho se ne yetim ba bi ana chirechiri nyina mako me da se pa question we a wabusa me da se pa me side de tibia me ne mabofo mo na timi atena adi nkomo aduru ni de se ne daboni mpo me ne oba ahia na me de ne se medware sa ne nkwati ate o da se o di nsuwa ka wo eno no o di ahaban ye wa haban a o di bedware aka nsuo no ho na wadware o ho ate o betimi de ma me nkyira haban na kora preko unim guakuru mati di no guakuru ai di ye miensa enkrafo frent tutumika kohwepo ena mfantefo frɛ na haba kankan ena asantefo frɛ ne guakuru wo bepe bi no apa agrada abo oba no eno ya na tokuru dem agrada abo eye boa nkasa na asa ba ninimu on se bo hu akuma bi na ano ebo bi enso agrada adwa na taade ba dwasi duam kura etimi ekudua no etimi dwasi nipa so mani bi frɛ ne tender eno no wo bepe oba no round one tokuru dem now the account nya aka ho no waposa no wadwale enti wo no kra ye konfo a wo kan ye se adwade bia keke se me di nsuo ne samena na be dwade okay wo den ha ma no ka ho na se wo hu afi na wakɔ ne mom se wuntimi nyɛ saa bia ene unu oba ebeka nansa ma okoya mamra unu oba ne nsuo ana enu saa nansa no na fi ne ba ho na firi ho eno kra no ya na enye fi ba ya na akɔ te se wo de wo ho aka obi bojafra bia ye de abem nti obi a wokɔsra ade na mojafra abem no ebetwe ne ma na kɔ akiri kakra nti ye be clear wo se obi wo so no ba kɔ da ye fi ni mesre enye fi because asase we ete so no eye motherland obema bia firi obaase ne baaye nti obaase enye fi obi wo ha wo se obi di na no akɔ obaase fi ni jadum enye no koreda akɔ fa asem foforo betu ye be di hu nkomo da foforo ye be dom skopa ye wo niema miensa bi a fa obaase na eba obaase kwan ne ye 3 ye obabi a mogya fa ye obabi a wodwonso fa ene ye obabi a mogya fi efa ne mo odi agora benya throat cancer e wo saa ne na fa ho no to ye be hye da awura no mu pa topic no raise no ye brother was ye shas ye nya botre ne discuss afi wo kire wo fam die oba no nso anu oka ho ne wo bu ne nsa no nso ngo ntimi ma ye wo ba bi a wo bu nsa wotimi kɔ me bosom dan kora wo bu nsa wo bam because bosom dan ba bi ye abusa na nkasa na bosom bi ani ho me yo nkrofo bebre bi wo wa ba bi na bosom na nkasa gu no e ho no ye abusa te no de ntimi mfa ngura ho sɛ wo mpa ntimi mfa nkɔ ho nti tem bia na wo sɛ wo hunu kwan a wo befa so a
because we are confirm we are doctor. Ha, nti also make sure say kwan abafa so a obeto to ya e be bo obi na nkwa ha obi. Because you Judy do be free nkran abre wo say wo ya ade. Yes we bu ni nsenti emfa ne ntoma ne mu. Da bi. Okay. Okay. Na yen sentwofo so e ba ye. Oh, unimu mra emre ni. So I say unimu mra emre ni. Me na o say minim say wo be ye wo yen sentwreni. Say wo fa oba na o ma ha. Me wa haban a wo say meteto edan ya no hase. Ana me komo a wo say me ne bosum ni di. Say papa, me na wo ne me nam. Me sere o medi aduro wo ho. Eye ne adwuma na ye moa. Nti me sere o onto mra. Ha. Minti mi fa me mra na mete ho wo ha no. Emfa ma wo se bedi so. Baby. Okay. So o se mi nim na onkwada wo mo so won tetie mu a wo mo akom no mu no. Obi a na sa me de wa kire wo maduro bi a wo nim. Na se bi obi and ko have any oba bi ko dai ennu ayi ade be chi ni yi a na o ya asobere kire na oba ya onim no bibi beto na na Bibi anto no onti amla. okay cause o ko school onti amla. okay Ha ade onim na me kire no nti se waye mfonso a eno nkire se wo se me pam no ha nti mi na wo se me ka kire no se nke se bibi sa asi a ade si na wo se ntempa na akone koye na emu de ne se wo da duro ma wuntimi ne be ma nhia na se wo da duro so a bia yesi adure wo di dware na awotwe aha se na wa ba komtetie se wo be free at 3 years ya wo ne be ma na sa 3 years school no se na wo mu na wo gentete no se 3 years no de be pon no ho a onka bi dabi wa ware a wa beja na yere 3 years wa wale woni kunu na tie wa ya yo frope en watun nti se 3 years no obedi ha onko ma ne kunu nka bi nhwe se nke se business wo kofie mpa eno ko betima kofie age se yatena no okọ obetimi ne be ma na dadan ba ko ba wontimi ne be ma ne nhia na nhidi in case se epatiri ne kutoma epatiri o wa mamre obeye abosom be sa ba biem na musu yie na fomo musu yie de ehu pa because eniema bi wa wanhwe yie na wo ya asobrache na oyi wani a epatimi akode atia wo won sunsa so pa oh na me ne konfu ba bi ne wa akomu opre ne ho kwanyem ya bra na oda aduru me na koma ye basa bosom na firi ne so sede ayese kristo suma sede nkonkron no account na wani nyankopon na hyede ne so na wo mane kakra bia na watwe ne ho no okay on se first na bosom ku nipa rough ene wonku biem obegya wo ho nti ne yakonfo bebre ene Ghana ha wi yakonfo 100 a emu 70% ya azan abosom ne ko ya ka nyina ya hunhuna ko ko first na ko bekunu ame hu so wakunu ene wonku biem okay nana ye be sore ni akọ yenim se ye kristofo asofo binum ekasa ditia enne yi ye to nwan ye to akokọ ye to nantwie na ebia ye mfa nkọ bosom so kra bia obi a kire yenim se de ebesi a ne ye di yi musuo no ye kasa tia eden na abeka de afam ni ame da sepa sa sacrifice ya ye na nya bosom se mo e ade ebuo ni padua nkasa ene sa musuo ya me yi ni almost 10,000. Okay, that one. Almost 10,000. Nya obia na discount ma watu huache na ode ye. Nti se. Sa me 10,000 no. Se na me di tisi town ak menya guest ba o. Oh, be nya be sa anya mpaboa ne ntade kama pa. O ye we nyina awie. Na se wa anye sacrifice ni ye amma nananom obotaye a epese bam na amamu a wa se amamere no. Nyampanyin se be te se wasa akapoma na wanwam nti yentumlika nya niema bi a enye na asofofo na omo condemn for sacrifice no de bia meka se sofo bia adwene kise buroni on se tete ne yo etu aduru ayira duru se nke se bibi besi awutime yira akwasi buroni se enye se wo ye African ni na ye saade na onko heaven na emumo no amu koye polishute na plane no team na plane no eja tom na with the polishute ni si form dia ono de obekọ heaven man yempe nature enti we sofo na wo se nature onye sacrifice a dia na be ne boni e wo mu ni den
Sa Abraham twa si Abraham prince won ko heaven ni bia na se heaven wo ho a Abraham won ko bi senke da so di ka nipa ye sacrifice a enka mra Abraham Nyankopon ka so mfa ne bomba for de ma no ko won kan je se onyan no mfa odwan ne nye so ti ase na sacrifice no se bi mu nye du a enka mra Yesu wodi odwan ba to ne kon ho no are no wan kwachi gataba anto ne kon ko bo hu de ne ma me be ye no nam so odwan bre ne ho asenti ene ma wodi odwan ba odwan ya wo na foforo timi che ne ba to ne kon ho na gataba betima ko krama ba ko betima chena to kon abra ma me be hwe wana nti ye besere Bible no ye nyina ye kan bi nyame ye nyina ye nim nyame sibi o mafa Bible ne nko a de ye niema no hwe de bia me ka se apam foforo ye akonfo ye ni apam foforo ni ntum ye titi nyame ye nim titi nyame onsesada ti die ne Nyankopon be ya apam dada na ne wura firi ho se o be ya apam foforo ensida enti omubusa Yesu question wo ho se apam foforo no emfonso wo ho e na obeye foforo se da bi obehye ne ma die na emfonso be na wo ho obehye ne ma wo hye ne ma enye ye e na wo yi bi firi mu a enye ye wonim se problem aba nipa afam nyina ya apam foforo na omde ba aburu mu no cause apam dada ni nyina ya amamra nko a apam foforo na se ntomadan ate nti ne no ye nya sacrifice bi nti na aye command de obeka se wano nya bi ebetima ye adan na won command ma oba na ne tiri on twabra na oba da so buni nsa adan na won command ma akola mfiri dan ho ma na oba nyem abosom nkro ansa na wawo ba ye woni me bi wo ho a omun gyae na ifoti ba bi adan da na wan fa nto a free to arafo asem no na eda ho no na obi ayi masitisi a ye hu sa asofo ni bi ntum pese be bo obi adi papa we na nse waje ntan ha okroma pa na so dem bo se odwan bi nkuko bi ne de snap no mu obi ade to ono okọ bi ade to ono okọ anya nu bia na omu yi na asofo nso wo se wo ye sa de no na so de nti na me ka se ko pa se babo dam se me mu obi adi nti de me mu obi adi yanko ye ba bi ka asem sofo bia adwene adi se broni obe condemn ono ankasa ni nature no na wafa obi nature e de ya ade na etia ono a hwe se me fie musomo me fie me fie gina ye obo bona hafo obo e friend obo nso e na mpontua e na boa boduro komfo no che musomo boa boduro eno na me nanam eye omo gina ye wo ye fie enti se me meti ha me so me ko fie kwa ya mamre o opon abosom na abasue mi ni nyina no me woda bia me komi fie koye sacrifice because I fie no na me fire me firi bosom na obefa me ni fie o se ne bosom ne so wani ma wi adwuma ya opa no obegya me se me na mo opa obekume because ma fom na me de me nkwa aba afode ayede e de ama no enti wo na wo sebe uti jaache na ukurom ginaye wo ho ukurom nsuo da ho na wo se wo de wonye na wobekwa akoto obi book a watwero e de aba ba ye wo nyame a ebe de na yeye hone asem enti die enti na asorefo no obi kwaya ye frese kofie kwaye fie aware ansa na asorefo agye atom ade na nti entwom na ni o ma so de mo ma asorefo ko maye me nware e ma sofo mfa ne nsa meto me ne me yira wale so da oba ne maame wo ho oba ne papa wo ho abusuafo na omo wo oba no omo na mehia se omo bless me ko bible ne kan o si kofie na ko hu ne maame ne papa okay bako butu nko ho maame madawro ma hia oba me pese me ne bobra me sere mo kwanya mo fa so a mo wo mo bai nyansa mo de ama no a mo to me sere mo nhira yen na awofo na hira mo me wi a me de na commission fie ama me so ma awofo ahira yen afa yakobo ye bra na sofo na o be hira me no ne nsa ne minim do de to so na no yi minim do de ye eye den na o be hira me ne nsa ne kura o tena hwe me so no minim ba bia ne nsa ne fire ti me mma kwan se sofo bi metene ne nsa hwe me so because of wale enye ye titina na ye nananom ankasa hira o mo ankasa wale so no na wale che hwe ade bi a ekoso wa Kristo sum mu a eye ma weho ne se na no ya wo wale ye si ama certificate ai wo re yanya se nya afi kwa na me ko na wo tweme ti den to se ama certificate e che se wa wan David ye be ma certificate no na what make 30 years 15 years 10 years 60 years am ye hu se ade a ye so ye ma wa ye bo wa ba so no am ye hu se wutimi ye ndi se wo ma certificate egu wa na wo twe ja o ma lo ye gu no sa certificate no
ye beto atwene se wantimi anwale ntino sa certificate ni ye dia to hara wase a nke be ma certificate a say ye ko school say unwie JHS a ye ma set na de akọ senior high unwie senior high unya set na de akọ university tinka wa de ne mpe years bi mfanto so ye duo ne mutimi twa ya ma bo abodi kata senate ye black power we ya black power logic enya sam keto akra na adwenkyere efa ho no we memfa no kuntan ono enya adwenkyere eye fat ewo ho enu nti na ko ware ye jinsa ne da to nsa ne ye numu ye ji wonsa tu ye de ba ko ba ware bom paye eye sacrifice efra honhom mo fie ho efra nsamanfo mo wabusuanim e de aware ne hye wo mo nsa ne ewia ne abodua hye nipa wo mpenkola mienu awale ye no e ka wo nkona nka awale no ha wo ne amane abam e bambam awomu ewuo ebebam no sa nipa no odwene sa adwene ne konkomo so mo no so ne de ba ko atwere ho nti se mokọ na sa awale no mntim ho ase bibam ne se bese gu a ya sa afansa na da ho no nananom madawroma ya mansa ne akosua manu ekọ ye omo se aware no anya yi o mabafie ye de be ma no so aba madawroma ye sremu ye di ka agu nsama mu ene omo ntem ate ti mesremu montwe omo ho na obia se bia onya be ma mfra onfa ene sa ne ma nyina ye twam wasafo tae amamre no ba asantefo ye nye no anse ye jai obi akọ no baabi enti wo ye sofo na se wo de nsa ani odwan kwa aso de mu a me nkasa ntia ba aboa ye me yahu baabi a wogina enti me hia wa me nuane ho akonfo black power no bo 7 days e ho no wo won na ye ne na betwe aye sacrifice e ho enkomo no achechie mu ama ni nyina de adi ye de nkomo ne ba besi nanso no black power wo ba kai a aha na me no ba ya tenase na Kennedy Okompre ko Agyapong eniema awodwo ne ne free se nananom eye beboa no ma de okakura sisi dua so obedi nkunim ne ade a na comment section hono no ya na se de kan ye tie form adwenkyere nso anom fi se yen redi obi se black power no akọ Kennedy Okompre ko Agyapong ho no tefe kakra beto ne nsam en wayire no wa ade waso ne sa ayefra obese ye de ho ahenche de hye na wo kan mpracho se na akọje ne dadada mfa ye de mai minu ya me da se pa me kura me so mahwe ama nipa no kura aka se me pese obi so de ba se me pese Kennedy si dan ma me esi bosom dan ma me ntina me kan sa o na de wabosom mu ni dan timu a minu ya on se Ghana no de bia na ye kan ntina ma mpan ni bi kan se Ghana ikuta short memory aya na yehu ni se sebe obi a o kan kura bia ho kire no ma omo mfa sa anema no enhye omotirim eno na ya na bebere ni se na wuyi obi papa kura na onim se upe bibia firi ni ho ye nhwe se bia me fa ne se uwo sika anase me yoro ye mfa me kura because me gina bre no nipa bu me nipa nim me na me nam na me yusu me ka wa me ka kase yi na obi gina me na me se me nyina because of a shemitrim se sika ntina o bi kura na bibi wa manimu a enye ka ne ho because me ti inside oro ne gina form nti se wase papa me pa chaw me pese me ni odi nkomo a ade na me nyina na me mpake na me nko ne nchen na me ntie enkomo no so ena me say ya zan ene ye bone ene ye tirim ka enti no obi pese woni ye di nkomo kura na ya dwene negative e de amani pa no sabe me some de fia ha munim fia ha se ya kasi ya pa bosom dan ya fa Asante region ha ye nya me de wo mo ama yesu se nkwa nka ba beja kwa me wadi ama nya ka keto na wuchi ha ye nya efie na bosom dan kasa kura dan na maye no se ya kasi e bia ye ma wo so a menya bi because mabomodin enti nye sika e na ye pe na me pesika akasa nkwa no de be mane menya asofofo na covid ba ya Ghana mampanyin frɛ asofofo se omummra mebɔ mpa ye no mkwajeje blan envelope no me Kennedy me ni nshi akora se me hu na ise TV so me kai last bi a me kwasen fosu koye adwuma bi ena ni nua ba bi wo hotel bi na me koda ye ena anwumere no o twam no me ye Kennedy na me hu ni bi me tuwe on frɛ me ese won ne ntra se de me no ti me nua me ko fa hen won ne nkasa afon me ne nkasa ho Kennedy on ti se ye wura wo na wato ne nsa afra komfo ye wura de betima akasa menchia ye wura kra be kom ye no atia na almost be 10 times because 10 bia obeto ne safra konfo bi o ma konfo akwanya se akonfo mechia no Kennedy menchia ne da enti o ma misika se menfa nye den
sunsun adwuma nya Bible na me kra na me hu mfom so e wo ho se Kennedy mpo wa ma wo sika se me fanya den se adwuma a wuye se wo ye adwuma anya na da bi o mo ka se osempaka ni gidi sempaka ho e ti se nkwa mo sika kra na nka mfom so be kra ne wo de ma yankra enema bi se Kennedy timi be ye president na se oto ne nsa frɛ me se nana fa wonyansa a wonim wo sunsun mu beboa me ye nipa me kwa koboa na me nkoka se yema me bosom yakatua bia me ma bosom hwem dada enti akatua bia na me kopɛ anya won kristofo na se yanhye akatua wo soro enti won mo jakatua asase so no emfa no mpo so mo ka jakatua bia na na ebisa mo asem wo se yanhye ya japade enyina wo soro yakatua wo soro enti mo amoje na asase so no dia na mo be kwa akwaje ne wo soro ho bium enti se mo hu se yen no ya wakatua bia ye de wa asase so dia ene nka mo mo yen so ti ase e na nya sika na me boa me dia me hwehwe free Canada Japan ho nyina se nya me boa no be ye president ya me sere no onfa akonfo 10 onfa asofofo 10 onfa malamfo 10 na onfa omo ani afi omo nya akonfo a omo nim wiase ne ma so 10 enfa ne kan parliament fo wow black power eno no wa kire de opese Kennedy okompre ko Agyapong so be ma mpanyina opeso ye nemum da no kra na ha me se bisa ne biem tie me wan se comment section obi betro sa de we se one na hia pen wodi me telephone number won na di nkomo wo phone so ama ni nyina wo se da bi e ma me ka chem se ye Nyansapo mpa ye nsentwofo no me ne Kennedy ene me boss ohu me ba no ai ohu ade no so e so bosom wo no so ntira obi a bosom wo no so bi ntimi mfa ya wan siniti sao efo me nyanka mu hu bi nsuma hu bi tian kwa ba bi enu nti no ye kura no ye ni hia once pe Bishop Andam Christian Love Sophie wo ye the program ne ye ni ko ye interview ne dawo apart from that no ye kura na ye zenjofo kura no ye ni hia one on one ne ne akwa akwaji bibie fo no kure e na asem ne da ho a opanyin no woka nti ha ene edi mu si na ya sori so na yakọ yesra mutwa konkon kura aka wose woni bibi hu nimdi a eya menkasa enfentia ye mamu nyina mo ene twamidi ene abusua pani owusu diomi sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya